Ukraine ochehin osagefo moatia ofurupani obefo adanwa no enfi aduonu num na okoi enti yawo dwumadie kese ye dwabo kese ewo chebi but ansa na obeye se amane no age se okoni peswaso ekoto ewo ochima nyina mu ochima nyina ye ne dia Ochima ekuta 962 states, including villages. Na Ochima nsoso no adontin ne dikan. Enti na yese odikan ba me ha. Na ne nkrato a ekura no obeda na di kire yen. Na yen nsoso ye de Onyankopon hira e ma no wo se akwantuo no a wo betu akọ baabia no. Enu nti na wohunu se enne ye bo se edwa kese e de ama no Onyankopon ase ache kasa se odi ewura ani oba hima oche hima ani nananu abewura so wiem ani dasibre kambom ya gumedi a ewura de share yesan afiki bibia seni ope enka yemu yenim se ewura wo akoko ekuro no doso so I don't think ana oni ho a ye wo ho nti odidi kan ye na nata ko se di kan ye no ya pim so biara ya toto de benku ne nifa ahye ne pepepe se de be ya yiye beto ayi o chema ewura no no ha nyina ye ne dia nti ye mana kwa Abo
Asuna piesie ochimanda wasi. Ochiman koso. Ochiman tiase. Ochiman ye hemanese. And you love to be part of this occasion. I am your sole MC for this event. Udian Ken Kwame Abua. Watching Nana. Sergeant for a bunch for a penny.
for Atlanta to pass on, and it did not break. So this has been tested, tried and tested, and this won us a national award at the national level of the Jeans Hub project in Accra. Asinie ya yewura etu saa na mo a wasan tu bio anukreni adontiman ne di kan isan sɛ oni hɔ a adontiman na ɛhwɛkyire yɛni asɔ papaapa sɛ yɛn koraa ɔde yɛahyɛ baabi na yɛnya sɛ akwanyɛn na yɛkyerɛ yɛn ho onyame nhyira no ɔma no asomdwie ɔma no ahotɔ ne anigye adwempa a yɛde bu ɔkyeman ɛne Ghana man ne nkwa so ɔkyeman nkwa so adɔnteman nkwa so meda no ase. Yadija Bubanti man said, Koimu, a catch for Wumpa. Baby, and your Chimamua, engineers in this science for Dawson, as in Bubantimia. Engineer really said, on what Koya when your baby a Girano, on Tony Emra share Bubantimi. Wa, will be here, baby, Mawa, when your baby a Girano, Chawani. Never grow. Yame cardia was on Yame and I'm in Jamu. Do my dear baby or Chimamo Yenye, Yaguswa, Yamu Pabo, and in Yami Jamu. EBY TV, simply unique.